Ye Yankopon yeda wase. Wa openti yete ase o. Omabro hurunti o chechae no yeso yensa kan yadom. Yensa kan yenkwagye, yensa kan yebambo. Edom yesia sa sore. Me sese wonsemo a wo be fa yeso de akoro no. Ebe ma nipa braba asesa. Ewo Yesu Kristo demo. Apamni opobiara abofa okra bia ho a. Entiam pesa wonsem benya kwai na brabo mitwam wo Yesu demo. Ewurade kai wo ma na shira wo ma. Ba yie ni adoye emata ye din edi asetena mu ho. Na edi yie edi mpuntuo ataye chi. Yade ahoto so so obebo wan. Wo doba Yesu Kristo demo nti yeso amen pa. Dimpa eyese na hunya. Katra yanko sa amame. Yeso amen. Ewurade ma wudi nye yiye ewo Yesu Kristo demo. Ade ba ko nipa nyina piri di akire. No ma di akire eyiye ya sika adan ajapade empuntuo ba ye wire fie din. Ye wire fie din. Na nne anopa wie be pesa me kai wo sha. Se wudi ehunku fia. Ka wo sa wo niema bebre so betima yedan asei. Teriye. Mebusam eti du aduonu mienu. Mebusam eti aduonu mienu. Proverbs chapter 22 verse 1. Good name is better than all riches. What's the guy papa te dakase papa musudinye. Onye ama ho ye fi afa ye na dane fi wo kum papa wo yire papa na so udin a wo de tia wade na se no maame asomasi entamu ha so okoma sori ni bibia ne mamu bie udin asai ho entia wade papa ni kum papa ni asori papa wanya mutie no wasai ho ne manyina because of your name. Ti Solomon nyansa mu no wo hwehwe mu ahum se wi ase ti ebo odim papa eyese ne se wo da lankusam yebo odim papa eyese ne se wo sa atare papa yebo odim papa eyese ne se wo tikum papa ho yebo odim papa eyese ne se wo tikuro papa ho to ti abrochire wudinye be ma wei ontimi no ba ntran ba ko bisu ba nye be ma wontimi nware ndine ba bia mpe no no wo ho afa wo nyanyam wo sika nso wudinye wa wade ye bebo wo edin mebusa matia duonu mienu chichemu ba ko wo se dimpa eyase ne de ba de ahunya dimpa ana esese wo yie asene ahunya de choice na besi wanim dimpa nie ahunya de nie abesi wanim Solomon ka asem bi kira ose dimpa pa ene twese wo yie asene se obeyi ahunya de. That means that when you are here, now we zero. I have phone. I have papa. Protect your name. How we? I have a question. I was saying that animonium. I have seen get any sika. Oh, the Bible no kasanyan se bitre. Animonium. I have seen get any sika. Obi osika enso repun kola into oni animonium. Obi osika enso ntumu ana oye into oni animonyam. Obi okase papa ya odedam na enso su krom ho okum nipa. Oje sakawa otunuro rituals ana oye o osika o enso oni animonyam to se animonyam eyase na dwete. Obi o wa oniska enso de asem okọ nanimu a utum se nanimu odu fede ye won ho enyemre utum se wonyanyam enti sika enko a ene ma animonyam ana no nyamia boa mo ye sika kakra na wudin soso enhira wom o bra so masi ya nya ne fie ha efie wuradi ho adanse efie adipa be ha yi manya ni papa
Se papa we ana maame we se manya ne fie ha kan fie abu agu me hwe ni nya me som na me hwe papa ya wo ye na me hwe ebire bi soin me beda ne ka e wo rent ho e maame ya ni fie wura me keka bi kire ne papa na me ka se maame no obekeka bi a kire me abo bobi din adi dimatam na nso so me hwe maame e hwe maame no kura pa ni nyame anim ni maame no wanka word entiame yo kan anze fie wura me soro wada roma wo da maame mre me diska ne bebrew ti fie wura fo do mpo ade atum se maame no ana papa no onyanyam ni din ya kama me sere nyame se ene obebo di hu by what amen na abati nkrofo bi su din no sofo wa sori ba die ade sofo wo problem mami asumasi entemu ha Yesu obi antia kwa woni we ya aka o woni we si aka fiha fidiem ha woni we nkasa enso ade tia babro me so da me ka o atamfo odi nkuguo Yesu Kristo di ne moja atomia boden medi Yesu hu adanse atira mansan medi Yesu da wuro da mebo me ka atira mansan na sa me ka na sa wonti asia Yesu moja yi enkam hwene so ye afọ enkam hwene so eye dia ba anyum no dia ba anyum kan de ma bi ntue dabia babru ikutaw anya me so dia babru se anu akomam na watima ko tu babru anu akomam me ba ha na me sha me yire kaba na me sha ne sule tisi ase na mdiri duku bo he na mbegina ha kan hallelujah ka be ka praise the Lord sada magaje ze Kristo summa kumam ti de me hada bonte de emfa ho kam ka ze ndasofo de eduro de ense wo ya ajene no ya akodi ti kakra kankan na de na wusumu nyame na wompesa amanfo wa bonte de hunu nyame som nipa kete ho no oboka sapapa 1 Timothy chapter 3 verse 7 1 Timothy chapter 3 verse 7 be very careful sir who got 1 John chapter 4 verse 20 to 21 for ekono a o se obi se ne do nyankopon no ayara yi oh me do nyame awurade me sia so da ya ma hu nyankopon Ghana ha sofo nyina me hwe wo makositiri sofo yi bosumu me command 20 million sofo yi bosumu command 50 million awurade plastic chairs ne twagu aso dem ho wudo awurade o aka woni wunu ya wudo awurade o aka woni oyonko nipa tinyankopon asam se 1 John 4:20-21 o se we so obi wa mo nipa krodin so ye sofo o ye sofo maame o ye asore panyini o ye maku panyini o ye church leader associate pastor so obi se odo nyankopon no ya dan e taida woni ne yonko ntam e taida woni ne yonko asore bentam woni ne nua ntam woni ne yire ntam woni ne kunu ntam o tani nua sani pa no ye de ba de mo hunu so ye trofo na no kure ninim o de trowo e be pie heavy ana Dabi yanko 1 Timothy chapter 3 verse 7 1 Timothy 3:7 Solomon say hey very good be say wo be pedim papa nipa be bodim pa oh ma me ne oye pa oh brano oh oye nipa bra na me ne boshe oye nipa efia ye ne ayehu se den suba sitie oye kama wo ye bodim pa no ya me so twere wodim pa no ma me amen 1 Timothy chapter 3 verse 7 was in nanso esese wona watete ne ho esese wona watete ne ho no aya ne de ban so obi pese obi enyame adwuma obi pese okọ heaven obi pese o enyankopon nipa Bible say en kan kire the place say wo ma mo tete ne ho fa ye mo bo nipa ne bedin ehiri fo ne tete wo ho wo yiri wonte wo ho e wo so wo yiri bo dimpa
Oye hwa mi wura de manya no a. Me am tumi se manya be ma bitimachi. No kredi me say me perasa be do no. Because me ni ntam ni ase. Etwa se wo yire, oba mo tete wo ho. Eba odi papa. Etwa se wo kunu ni to so a. Me yire kosua. Oba we. Asem wo ni nsekuru a mo kekan ne etro ya mo twitwa yi. Menim sa me yire nka ho because me yire onye nsekuru. Me yire on kasa ntia me. Me yire obi na no wo me be ma ho a, ode me pa acha wo na kasa. Me yire so obre ne ho ase. Enti ma me etro na wo bedi agu me yire so no. Dabi me yire ntimi nya sa ntia me. Ma me amen. Etwa se wo mo tete ne ho no. Ebo ni dinsai. Dimpa. Po yire te wo ho. O mo dimpapa. Fukunu te wo ho. O mo dimpapa. Wa sore fo tete wo ho. Wo mo dimpapa. Baabi a wo ya adwuma, o mo tete wo ho. So wo tra de. Wo ya filling station adwuma, wo ya office adwuma. Nipa o mo tete wo ho no. Ese so mo bo dimpa na tie. Wo mo tete wo ho na mo dimpapa. Ne wo bi firi antonya ma akuru. Woni wo ne foroka da korope na mo kosi Kenya ase. Sadi pa ikase obo dimpa kase wo ya eye papa. Because da korope ne wo hu. What the point is? Na dia wone wo tete be wo no de wo fiefo wone wo yire wone wo ma wo mo ni wakra ache enti de wo mu bia wo nim sa wo ye sa wo nye uko busa obi ne ma se akolabra wanya mfie se wo se manya mfie du o papa wo ye safo de papa safo papa de wo ye papa nye wo ba no mpo se wo nye na bi se wo bai asam ko court ana ye frɛ wo ba ndansini ana aba ne begina ho na odi ho adanse se ya magistrate won ye liu na magistrate mpo beje liu how much mo nyankopon what the point na ye making us say the Bible say 1 Timothy chapter 3 verse 7 was now so esese wona wo tete ne ho no wona wo tete ne ho ufi efo tete ho wadwuma ye fo tete ho wodi ukunu wona wo yire e wo se ukunu bo odimpa wo se wo yire so bo odimpa wo ma tete ho bia wo ba bia wo bia no wo ma tete ho no e se so mo bo odimpa na wa me nkyere wade bi wo kwa yefo mu edi kai etinan ho a story ayefo mu beto so mienu etinan wa bra me mpon ana na bo trema me nkyeme pon wate 2 Kings chapter 4. Brother me can on the cassette bi so. Odinfo bi Elisha. Ana okosia maami bi. Maami ne de kapa. Ana ni kuna wu agya no edna to ka bi. Ana maami ne de problem ko to odinfo nanim. Tieni yo. Me trew emfasode e wo so se. Woni wo fi pamfo, krofo atete ben wo. Woni wa sorefo, krofo atete ben wo. Wo bom tete ben wo no. Ehun faso a wo so se wo no mo be ye baako. No mbebo odin papa isire wo maame no adna fam koto odinfo nanim Elisha anim odinfo be sro odinfo ehumbobo odinfo bo ame ana Elisha busa ansa maame die na wo ofie ana maame ne se enwo suhina toa ba ko pe na me to ntimi mpia kan fine ana odinfo nse mbe ya kwankyere bia ma je so amen odinfo bia wo be kodo ho no ase wo ya akwankyere bia ma ho na de edi kan akwankyere ni mfiri Yesu moja anum de to so tu akwankyere no enkofa nkammomu emeto wo ne adofo ntabu no sa odifo no ye evil demonic prophet what asema me kana say wo ye satanic agent wo bi sa wo nkomo so maame na eye wo papa na eye wo nua ba bi wo fa bi de na opeso de tutrim de na opeso de tutrim endi se sia so unu nua ba na odifo no se wo ye wo no a wo beti chop money amane sa je ko tabi ani di enti amane na nkrofo bebregu abrochira obuntimi first campaign send obabusuafo because the odifo bia ka to obutrim obabusuafo na eye ho ana o diskakora kofia o mo diskana be toilet roll o mo de atwu o mo tubini o mo de twu tubina o mo tubina ba yifo tubini o mo de betwi the odifo re kika no o mo de twu o mo tubina wonyam ye da ana to bi su trim no mo de tema no ne
to obi maame yare da hospital obi papa obi wofa obi nipa bi yare serious enkola school fees enye skantua wa hyehyɛ da so sika obi abrotire nso wase me mfa wan Ghana mpo nya dan emma because say to difo bi say babusuafo e na yeme we frɛ Awurade e mun kama min tie frɛ Awurade e demonic prophecy Elisha say maame ukwu ewu agya woka tu pesa wo to fine de o fie no ko sresre containers ko sresre egra sreba konti ankore da sei chense ntoa efri enkrofo o mo tete yada yin abimba wo 2 Kings chapter 4 verse 1 echo enkrofo tete bimba wo na fabra na hwehwe enwo no ya wo se wo no hwehwe gum na kotonton fatua wo kan fine konkrofo mo tete bimba wo ho na kokoje ntoa ankore no mo ne sa na emanema enkrofo ya tete wo hu yi ya Paul ka tete Timothy say ese wo mo tete wo ho no eba udindi ayi dim papa no sa enkrofo eba udimbone sawonye entamu ha obi a sawonye papa maame wei papa wei ni subai o wonye sa enkrofo ro so na wo kosere containers e de abebubu enwo na gum na de akotua wo ka no nipa no hu sawonye wo ko so kosere da sai o ma bia na wo kosere ankora wo de be ma wo enti na wo be bompa ya ma nipa binom wo be hye ne nkom wo be ka sem papa to no so still na nya adwuma anya adwuma because o de ne nkrofo tete ne ho nya dan anya da ko o mo nya fine de dinye e wo mo nim na hwede Paul kan wo ha fidie wo mu 1 Timothy 3 verse 7 was na so ese se wona wo tete ne ho no e bo ne dimpa mo fa de aka so so ma mintie na wan hwede ban ahohora e de ban obonsam de an efidie mu. You see the point how dangerous it is. Chaudiyo kofa no mboshe woba motete wo ho sa wo bodi mbone de wo ya wo monye wonu muka se tai hukunu se sofo meyiri waya kama na nso otu asema wa na nwansi na di akire otu hom tade bibia ye na nso teriyo esese wona wotete ne ho no ebo ne dimpa na wanhwan anhwe obonsam sohwe ani fidiem misra nya mesa efiri na dadie yi eko me yente wo ho asem papa oh mame amen kwaya ofaso awudi ni pakasa wudi ni pantam edwom ho na wote a woton ne ma no se na dipa si hu edwom ho fa teriyo bo bia stores asisa so teburu obi ane ne de store obi ane ne de dimboni nti obi timi san wo de ho koto obi de adentra because ko hu se de dikai uni kasapa oba wo store ho obeto ne ma no o se ne ma tofo bi ha gene o to obo float anchene bidie agegefo wo ofo ya na bidie fu ye ton wangana I just told him so nsem uti abetie kora flat them 50 pesos eja mami ko he mami e chan abetie wo de so wa he o he so ye kristonia kristo so nya so dem tena o tu bi se de tie obi akora tia na yesu se nyame na mayi mu dumie ni so ba ko firi hwan de bi hu so ye kristoni ene sa asem bi asianka ya gufu sem eya asem bi o se ka to twede wo ho eso nya abotre go sa asem be kwa wie ye do nipa na ode asem be o se asem no se mami papa yi e mo se so e Kristo ni pa o ba so he ana single back 10 pesos na sa no dia ba so no o ye bibi o kreti abia bi Bible di ka tro Ezekiel ho se Ezekiel ensanso no ene nkase ede nya nyankyere ho na o yara yin
te hunu sɛ de atwa ho ahyia no nye nipa nyina na nipa ebi te sɛ nsanso no wɔn bɛ hyew papa wɔn bɛ yɛ wadeɛ bi ama na hyew ebi te sɛ nyanyankyerɛ wɔn bɛ nya so no wɔkyerɛ onyansa wɔn bɛ ka wo sɛ gyen bi te sɛ awɔwɔ nanso Bible sɛ mesoma mo sɛ nyantan Matthew 10 verse 16 mesoma mo sɛ nyantan akɔ henifo mfimfini ɔka sɛ nipa mfimfini to so ho se ne nkrofo bi na tie what the point na me kana sɛ ɛwɔ sɛ wa uhu na Bible sɛ yenye bɔkɔ sɛ abuburo na yemie ni nte sɛ wɔwɔ Yesu ka sɛ wɔsoma yɛ sɛ nyantan ne mpataku wɔsoma yɛ sɛ nyantan akɔ mpataku mfimfini enti yenye kikikiki yɛhwehwe asumu osisi ni bi ɔka sɛ ɔsia so omoto mu nya so kankan ɔsia nkɔ yɛ saa me boa wakyere abrabosu ye bɔkɔ me ka sɛ nyame ani monyam sɛ oba bia me wa brafia me tim me mpɔtam bebu samase so deeper sofo no sɛ na ho asɛm sitie wacha sɛ yɛ kana sɛ minim sɛ bi obi benya di mbɔne aba akyerɛ wa ti nkrofo bɛka oba be so awe abeti he ne nkwa ne kwa nkruma nim mo ne kwa bon sabra ne wo hwe okiso som o sewon so wo ho amame amen o pamatade seamstress adwuma mu ho pamatade o obi atade wasi ho pe the whole night one na quite time ko agabere wo kwa wi fi because pressure na nipa ndi si so na yema na woni ba hanso na hesa ade ache wi fi kura so obom kai nipa de bagi atade no a oba tare nse hwe ono sa hwe ya wade yedi nipa fu bit ntamu ha when you say from at the pamfo hey wei na tade yi wo ma so a wo bobo ya wo kokoso taw fat from sikanami yes I say na mtira wo say yedai o de kyerɛ wa hwe wo te wo ho wo hwe so obenya dim papa o kyeke wade so akola na wo suru mo hwe di ye mame o kyeke ade bi so obenya dim papa bi afiri ho a se we nyina wade ye uwie na je o mame o de e ma ne ha wa te se bia sinto kakra bi wo ho a o re kyerɛ mba bia sinto no wo na me nkra no ma wai o so jira sinto be ne ho asem akwa so ame de nyabotre wa te boko o re ma me hwe ntina me wo ha no mu ntina me wo ha me ma me hwe nkra no ma wate obo se wo ne o yesa wie no wo kwa o se ha afa me o se sister no we Kristo ni e kyerɛ bi ko ni kyerɛ so kanya msam kyerɛ no a eden obo se wo niama wo ton wo ho bo se ne obi asa ho okoto foforo adaya amre me fie abayifo aye me de agbaga betra store yi no aye se etimu edigi baba aye nta no abamam se nna ho wazo mo nkɔ wurom no mo kɔ me de bayifo na aye me ma me na papa nya bayifo bia wo how you relate to people said you see ni patia kuma se store so na no so enso obi a wo customer wo obi aso to nya no chop money me kire odi mpapa so mfa so a check customers brewa as a businessman. O say obi kwa koto ne ma no a. O say ha me ba ko okwa bibie bebrebe no mo ton wo ho. Enam bebrebe no mo ton wo ho. Na so ko ma me no a. Wo trawe a. Wa trawe obi o. Wo trawe a de otoso me nsa na ya wo tiata o ta sha ta de tenten no. Ti se dipa fo ata de no. Ya wo ta boduku no. Ha sa maame no de ate ne mfunu akakra kokko no a asa won kwa ibusa ne die kura friend sister Vivian ono ada ne ya sign crofo de ho na maame ne soma ne ba no san we ho o mo de anya ne ma to no bia ada na maame na ama na nto obi a de keke na
sere baby potia won ko to ne ma good name is better than riches dimpa asofu djuma yeyi wo ye sofu din ya wa sori manyina be ba hwete te se mba da ma krom hayi ana mo tete amanfo bi pa sofu esisi do si wi ma ya no ha esisi so an kwa so dem ho oba wi usisi ya oba wi muni mo wi akro to ya ti di pa sofu mame ha o pa so da kwa chunho dimboni no ebegu asore no saa so da so ya asore bayi wo so fi a wote wa ware a wote ho wo ne wo mantam wo ne ukunu wo ne wo yere wo ne wo nsefo wo nsenom wo ba bia ware ne nasenom ya aka wo ni mame ne bra wa bra ne ba no ho papa ne bra wa bra ne ba no ho wo nya ne ba ne de yusu no de ne ye de wo pe wo ni ase wo ne ya aka saa na asore ba so wo so ni dim papa wo so wonti empatam hofo ye be crusade 50 times patam hofo say saa asore we bi na maame asoma siko e ga so fun ha e be ya tutu fidie no ko bo na be foforo na yemma wo ti asema ye kana se dimboni nti hwe ende brani dim papa nti Paul Romans chapter emanyame nkrofo bo mpa ye mamo the last week na me ka kire mu ana ma temi mpon me be pon wate e pese krom ha se de eto asore ni din wo Antiochia se san nkrofo yi omo ya Kristofo mapa deeper life fo na unyom ho asembone nka o oboko omo nyensem basabasa omo nkontokwa onte se deeper life fo bubu adwaman onte se omo ne amanfo ya aka dim papa no a ye benya no ntamu ha no ebe ma asori ibenyini one time na asori ni nyine ne Yesu so nya ni monyam Yesu so na nya ni monyam no transfer insira no so de yeden insira mra wo so Yesu Kristo dim Romans chapter 1 verse 8 to 11 mesere mo a ente ebe pon wat Roma fo ngoma dim papa good report ebe ma asofo bompa ya mawo Romans ese nyame nkrofo nkran e mo de mpai bo pa e mo odu e ka wati bo se de wo ye bia no bo se na tumpon na mo ye beti ase he mo nkonkwo hwa di pasofo na ato he na yire so no mo nkonkwo na we nyom ne ko di pa live no ko he wuti kunkum bi wo dem ha be ma na aka ne yire he na ha mu a be chi na egugum is that the dynamite egugu abo Uti mema mro monko he na dipa ho abusafo ho e di bibi se tena sori e bi good report we are for be so ba he ensansoro ne nkasa ne anya nkyere ho na wa yada yi me soma musa nyanten akọ hiri fo mfimfini hunu di omo de be yamo ade ya no wonka bi hyemu wudi bem kan so di omo de be ye wo no ade ntira cause ajata anyanya ntre mpataku awowo nso ensanso no sa na yema nyina bi benwa e de papa na brewo nti Yesu se monye boko sa buburu na mmani nte se wo Romans 1 the Bible pauses here Romans 1 verse 8 was it the edi kai ni se Paul and e tuna koma Rome asafo no the edi kai ni se munyina nti menam Yesu Kristo so meda menyankopon ase efrise wo kamu jidie ho asam wiase nyina oh mame amen pa verse 9 na medansi ni ani onyankopon a mesom no me honhom ne ba no asampa no mu sa minyai mudin boda me mpaibo mu look at Paul ya ka Ephesians chapter 1 verse 15 to 17 so ka ho o tra koma asori bi se Rome asori no me Paul me na nyankopon fa me so te na me ma ho na matemu hu sasem matemu didie matemu aprabo matemu modemo na nyankopon ne me dansi ni se minyai mo mudin ebo me mpa ibo mu da na me sra nyankopon se awurade nyankopon o ma ne pe
na ni monyam emra mo so Yesu Kristo din mo ka azan ya bebo mpaye wodim sa dim papa etwe akra tire 1 Peter chapter 3 verse 1 to 7 to ma momre mo ho asema mo amukununum sade mo yema awurade na se ebinom antie nyankopɔ asem pa ye ka no a wafa oyire no mabrabo a okasa nimu so ayeda yi anya wo mu nti woni wukunu tifie oba sade wo sidi wukunu tebre wo ho ase no etimi yi akra e wo fie ho bere nyankopɔ wo ho amame amen sade wo sikasa wukunu ho wukunu frɛ wo dem onru ampacho wo se memfa mensa nsomre wo o se ai bramisio a oyo no oba wa ho keka no because wo se mombre mo ho asema mukunu no sade ya mo yama hwan kan de ma mintie sade ya mo yama hwan endi se Yesu se nsukom de no na de ahopopo de ba ko se nsu abre no a wukunu so se wo pensu adware hwe nsu okosi na dwaye ahopopom ya sa wo hwe no so ahede fom eja me huna ma no ware so anu adane afna ke be me hu ono hwe ni sisi ya mipa na me hwe nsu okosi ne ho anya hwe be hwe akona awurade brantem wate we nya awurade brantem asem o aye wasade a oba wasa o ya dan that's it oba sorry amame ame wate wadi aduani esi ukunu ho aduani insurance ho emo na adisi ho emu isu unum za 3 na edidi okọ mebusemu a wo so oba akwahia oyo okasafo ni ti ebono kon so onim hwe enti wade mu no besi ho no insurance ho atre na ho chance ni ti nkwase nko uko table no ho a mame man san insurance ho okay insure okay afenu ho waka afenu ho insure nya dan lord insure na besi ho na wa betena se na man fa atre okay atre okay ni ti ebono kon so oni mo be mame awurade ma mo mani mu defo nware to na enfom so bi kura aba de ho kakra na bia wo de man fa insurance wonti mun san so mre kwato so de ko san so mabufiefo no de wonya betena aduane asi wọ́n sẹ́ ń sọ nǹkan máa hàn wọ́n yẹ jíjẹ́fọ́ sáà mẹ́bí yà wọ́n sọ́mi pẹ́ sẹ́bẹ̀ yà sí ń tóbi bẹ́ẹ̀ bá di ẹ̀dùn wọ́n yẹ bí akẹ́ nù akàmẹ́ ní kwáàtì yẹ sẹ́nsuó kọ́ máa jíjí fọ́ mi sẹ́nsuó kọ́ máa ń tọ́ mi. efi ẹnu wọn ni obi na ẹha yi obi ti bi o wọ́n di pafo awadeɛ wọ́n ọmọ awadeɛ nti sẹ́díẹ̀ wọ́n kàkyerẹ́ kọ́ akyìn ẹ̀fẹ́ wukunu hu maame na wọ́n ha ẹ̀dá yẹ ofie hɔ no yẹ bẹ̀ ká nkwagye sẹ́m kyerẹ́ no a maame na wọ́n bẹ́ sakra the 1 Peter 3 verse 1 to 7 say ẹ̀ma. Baby amu tibia, baby amu obia, amu mabrabo no. Fata bin sakra, enya braba o kasa ni mu. Nese ebinum antie Nyankopon asema ya kan tin fifire no mpo a. Wafa oyire no mabrabo a o kasa nya dan. Enimu so atwe ma ba Yesu nkyɛn. Tu yo ba tifie nese o block nkrofo na bin sakra. Udi tro ofie on tifie o a obo mo ha dan ofie o nyina enimu suban se apro. Who asembisa asema no ye Onyankopon nim onyame be jeju bruta bra wu achi because our life no asi doma no emom ntimi nsakra Yesu obewu ye no wo broko amamfo se me mama nko Yesu ho isu ba ntimi mama nko wo tresi ya de besi mema sososo verse 7 1 Peter 3:7 ho
ebere na kontam tia medodo mekenka ho kiro wo se mema oyire no mema yi bo so mo ne mo yire no mo nyere yi entena nimdie de ben hu ye bema wagimi a untimi nware eye nimdie ne ye de ware bema na yire wa wo su o nimdie ese bema bi yire ko hospital oba na nyem ade se mama ukuru wai wo da no ma yaro mata afra mu kunu no mu bra be gine bom pae maye na bia adura water wo ne nkwankwanta na ja bema fa mpa bota akire ni ade na bema no kokopie o he ne yire sa de yire tete ni ade na sa beba we ya waro Owadim dia. Oya kwala usa. Mame amen. Usa. Bem na timi dini iratem efri na pampam koko se de nase na sabe ne honam akwa ahinta nyina wodi dina tem kan. Na oba ne san de sabe ne hu fi no ebe ya be kwa isi ho a be men sa kwatara ho a ehwetawo wo ho ama me amen mami ni hu fi wodi aso ne abe wodi aya abe kwan edimi mi hu fi mi de aya abe kwan wo so ho te wodi adini nyina how do I correct ti asabri yo enti wo ma mutifie ho no be de ma tima hu se nkrofo yi eya kristofo enti o ma num nsem o mbeka no e twe akra enti me di o ma chi no ma ko Yesu nkyai a kristofo bebre bloko amanfo o wiase o bu no busuban to se mbema mane mo yire ntra nimdiem saa nimdiem knowledge nimdiem saa bema bi ware na yire nimdiem bi na metre wo no oba nim aduane ye ana bema no oba ne ye aduane ntire twam oba nim aduane ye o wo ye ntire twam bema so de nanfofo na eba fie e tire wo nimdiem afa oba ya oba ne sati table ni si ho na bema woni mu na yire nse ja me yire yi enye endi nimdia o fa ne se da bia bia na wo se me di kaka bi hwe to ka tire namfo se me namfo me de me ne me yire ha ye che no o se me na ha ye mfie te bia na wo se me ti ka bi hwe sa na maboso mpai ye nya ye di namfo so oh that's all right that's all right that's all right bema de peso be gudi yire ni ma se woni pam daja se fun so ba na ne namfo ni nyina akọ na one ne kodem a onya adaje akorete na yire no that is knowledge na pana ampa so obetra aduane ne ho no entire twamu ma da se ti se oye mu nkwan se ti for rubber ntin na uhwie gu adan wudi ani ti ho abama no woni mu na yire dada onu di kai wo ho na na mfu setting konwan ifa wa set table no kama na ka da ho samana da so do de ba wi a ba horo nsa pepa wonsa kama set table no fine na omo ba bia no te papa ndi ka bia so ana o ka bi hwe o sa that is all right that's all right ha mame more salt mame tire ame de se de woni me no so mame tire na o de se o sika no ne na foro ndo mba ya no o be jinse papa de momu na pede yin o no santi ni be se ni samansi ye shebu kenim dia no ti hona ne na foro se e kra mo jinse na se de obetwam o sa na am pede atwam wo o so da se de atwam de oso we mu me nya de fast no no ha se edibi fe na mvu e twa ba ku twa ma true oso masaya duane no oso aje na yire ne fort na ma no masaya duane no
oh when ye o de mo se ye ka se on san fa fofu nsi so a ebe nto de mo me anuru bia hotel ha na ye nto bi ni knowledge enimdia no te wa no mo sori ana mo ko hotel ana o mo serve o mo kama aduane no mu die na na namfofo no koy wo ba fi no se ya hey ade ba sam ni ya ba kume bon sama sa ba man man wata amen. Look at knowledge adwene no mistake yaba say ke yebubia omko awurade e bompa e tie bia homa Holy Ghost me that was precious we yesu dim amen no watcha afientin ha ben kwa sia sam sa na fia mi kirem ba fun ni aduane fun ne na fofo ni nyina mo kabo se be ma woni nyimdia no ne na fofo ni nyina mo ku nyiri na ni mo asetanyan enso ja na be ya na wagu na ni mo asenso da so tene ho ende ni mgua se na sa akoba hwan aso that is it to se be ma woni wo yiri ntra nyimdia mu sai no ba ne ade a ne ho nye de e de ya sinto kakra e wo ho ende nipa bi asa enso nyimdia na de tia so dwe mu e de twa kakra amen wo se sa no yiri ni ade a ne ho nye den na mo mpa e boto kwa ya nyadan enti be ma wo problem wo no yiri ya ka o mpa e boto kwa ya dan aloko tinko jira ba bi se me ko bompa ya ase wo mpa e bobo a wo no yiri nkasa ansa what you say by kanasa ti be ma wajimia na bia no yiri benya problem ye di nyansa nimdie ye no bawa ti de Peter ka ho asem me bere na tia me na nke de ko bambo dimpa eboni pa ho ban Daniel chapter 6 verse 3 to 5 ni dimpa nti ana jatanti nyanti na anwem ni dimpa nti krofo atina dwuma omuti adwuma baakum obobɔ no ho bobo obanya Daniel nam se wasi ye nya Daniel ho asem boni bi nka e wa henie ni fam Ruth nsoso kwa fa so nya Boaz e ware ye no Ruth chapter 3 verse 11 also ni dimpa nti no nso nya ware papa Boaz e ware ye oba bi dim boni a waji nti be ma bi aye so be ware ne ntemu ho a na ntemu ho fo na ma na dim boni wo ko ware asomasi oba we o jimi de no fo kura agba obi aso o ba sorry amamente amen ne bufua o yese tabere pan na o yakọ bia buare tibra saba maami we fo kwa wa we ani efi ha ya na o tonkwanta ya pan dimboni nti obi nya kumpapa dimboni nti obi nya yire panware besra nya mema wona sai wo ba kofie yi awurade ma wonya dimpapa wo Yesu de mu wo ba mutiti wo nyina o ye sister ne ye o ye kama na oye bebre nsoso no eduru ba bia won sai wo gina matene ne abrabo a ebi su kasa tiawo ama wona fofo nyina wi apetese wo nko abose wo nwe yetimi kasa wonye yetimi twato so eno de Yesu ditum enti ye wade bi efa ne evil report that please God ye wodi mboni bi ese nyame animonyam wacha asem na se amanfo nyina ebo adwaman me nko amese me mmo to mbeka so ye kolo o ye fon eno nyame ne gitum nyame gitum kama na emom amanfo se wonye ampa so wonye ampa nyankopon se wonye wufiefo se wonye wukunu se wonye wo man se wonye woduma efo se wonye kromu ko fo nyina se wonye dia na ri se ko siewu ofuna wie amesere nyame se firi nda wie yi no onyankopon na dum nti onfa dimpapa ento so Yesu dim onpatam ni ba bia wotie bia no dimpapa no meto so Yesu dim na dimpa wo hoyi ese se wiye ese ne se wo be pre ahonya so trust me empire what school awom seru ade adwuma awom office ho awote amanfo nyina se miniskirt won kwa se won sha on betawo edo de nyankopon gitum enhyira ne wo amanfo nyina bo adwaman firi yiri no mati fama firi ekunu mati fama won kwa wo se no won nya bi da
ɛno so nipa timi sɔre tia bɔ odin bɔne ɛno de Nyankopɔn gye tum but baabi a wodin na kɔyɛ saa sɛ wodi bɔne wɔnum kasa nti abeti a woka tɔn banku a woka tɔn aduane a woyɛ tɔn no obi diri hɔ anu watwam wosi wonya adwuma nyɛ adwuma wɔ hɔ paa but wɔnum kasa ɛde sɛ de nipa si hu wɔ ehia paa nti monya mo ho adi wɔ nipa nyinaa anim me mmɔ mo dimpapa na dimpa wɔ yi ɛyɛ sɛ na hunya dimpa ɛbɛnyame nkurɔfoɔ bɔ mpae ma wo dimpa ɛtwe nsira di wakyi dimpa ɛtwe animonyam brɛ wo adimpa ɛma asɛm kɔ akɔkɔtɔ a yɛtumi gyina wo din so san wo ti papa so wasi dabi dabi nyini so obetuma yɛ ontimi nyɛ saa wosi ayi wa firi hɔ bɔkɔ bɔde din no timi kɔ afɛ deɛ ɔwɔ so wasi onya ɔbɛyɛ ti sɛ yɛbɔ din bɔne a nyɛ asɔre no nko ana ade asodi abɛto so ɛyɛ wankasa wo sɛ wo chances hwɛ yie kora wo din ma nipa hunu sɛ wo nte sa fa papae esi obi abɔne ɛnam na nipa nyi wontum enka sɛ sister asomasi papa asomasi ne din ne kokoam na bɔnten wɔde na yere ne kunu ne mma abusuafoɔ wɔn ntam bi bia yɛ kama ti Nyankopɔn na be hyira no awurade nka ho na wɔn hyira wo mo me mpae Nyankopɔn yɛ da wase ɛnɛ anopa wiai wɔ Yesu Kristo din mu nsira nkan sɛ wodi dimpa ɛho asɛm abrɛ wasɛm sese de ahonya de agu hɔ ne de dimpa pa so to hɔ a yenyi dimpapa na dimpa ɛne wɔ sɛ wɔyie ɛsene ahonya de besrɛ awurade ɛna wo de sansɛm bi si ato atiri no hoyamɔbɔ yɛ bɛkɔ fie baabi biara ya ntoto ne yɛma yie no awurade mesrɛ wo hoyamɔbɔ na ɛntotɔ yie wɔ Yesu Kristo din mu na dimpapa ɛmmra amanfo ni yɛ ho adanse na ɔmo hunu Yesu wɔ yɛ mu na ɔmo hu sampa yɛ dodɔ yɛ ho yɛ ntenta yɛ ho na Yesu so tie mu ampa awurade yɛ de ho to so sɛ wadɔ yɛ ɛne honhom bɛkae o me bɛkɔ fie mesrɛ wo nhyira ɛne wadom ɛne wo hunu deɛ ɔtie me biara no me de wo hunu di n'akyi wɔ Yesu Kristo din mu me pama bro nsamfo firi n'akyi srɛ sɛ wo yie ɛne wadɔ yɛ no ɛbɛdi wo ma akyi sɛ de wasɛm ahyɛ ɛbɔ no ɛne monyam nka wo sɛ wo nam yɛ nan so ɛbɛpam yɛ atamfo sɛ da kwatafoɔ no deɛ ɛyɛ Osiria no ayɛ yɛ nka wo sɛ wotie me ɛwɔ Yesu Kristo din mu ana mabɔ mpa yɛ yi amen Nyankopɔn nhyira hɔ ate sɛ wotie n'asɛm Yo, true time ebusua. Nyankopɔn nhyira mo. If I just saw you new to this channel, if I chow, click subscribe button also. Na here sa don man yi mienu bi epie ewa na pempem a MP a click so. Na wo wi a na wa click like button also. Na wo ja comment ewo video na say. We are sa nyoma we ya eboa ama channel no so ekonenimu. Se e pese Nyankopɔn asɛm no etumi kɔ wi asa fa na ni na